Bresosem ngoma edikan tinum. Na Israel abakan Reuben ma. Na ono ni abakan de. Nanso enam se ogu n'agya na ye ho finti. Wode n'abakan ye ma Israel ba Yosef mba no. Nanso wantwere won abakan ye anatuom. Na Yuda ho ye den ni nuanu mu. Na obapa ma firi ni mu. Nanso abakan ye no dane Yosef de. Reuben Israel abakan no mane Hanok ne Palu, Hesron ne Kami, Yoel mane ne ba Semaya, ne ba Gog, ne ba Simie, ne ba Mika, ne ba Rea, ne ba Baal, ne ba Bera Assyria hini Telegat Manasseh tu no koye no. Oni ni Reuben fo ba poma. Na ni nuanom, sede wo musua te, won awo hodo so anatuo mu ne Otitire Yeel ne Sakaria. Ni Yoel ba Sema ba Asas ba Bela otena Arua dikosi Nebo ne Baal Meon ho. Na apue fam so otena dikosi esre so a efri Euphrates esubontena no. Na won muakuo dɔɔso Gilead asase so. Na Saul ndamu no wɔne Hagafo di ako. Na wɔtotɔ wɔn nsa no. Na wɔtena wɔn tomadan mu Gilead apue fam nyinaa. Na Gad matena wɔn tintinso. Basan asase so di kodru Saleka. Yoel di tire. Na Safam di ho. Ni Yanai. Ni Safat wo Basan. Na wɔn nuanom sɛdeɛ wɔn panyin fie tie ne Mikael, ni Mesulam, ni Seba, ni Yorai, ni Akan, ni Sia, ni Eba, wɔyɛ baaso. Yenum ni Bus ba, Yado ba, Yesisai ba, Mikael ba, Gilead ba, Yarua ba, Huri ba, Abihail ma, Guni ba, Abdiel ba ahi di wɔn panyin fie sutire. Na wɔtena Gilead a ɛwɔ Basan ne ɛso nkurowa mu ne Saron nkura nyinaa mu, de wɔn hye kɔsoe. Ɔtwerɛ wɔn nyinaa anatoɔ Yuda hene Yotam brɛ so, ne Israel hene Yerobiam na mu. Reuben ma ne Gadfo ne Manasseh abusuakuo fa no. Nipa a wotumi wɔn ho mu marima a wokura akyɛm ne nkrantɛ na wɔkuntunu tadua na wasua akodie no yɛ nipa mpem 44 ne ahanso aduosia a wotumi kɔ ɔsa. Na Hagafo ne Yetu ne Nafis ne Nodab di ako. Na wonya amoa fa wɔn so. Na wɔde Hagafo ne wɔn a wɔka wɔn ho no nyinaa hyɛ wɔn nsa. Efiri sɛ wɔtie mu frɛ Onyankopɔn ɔko no mu. Na otie wɔn. Enam sɛ wɔn ani da ne so nti. Na wɔsoa wɔn muakuo no. Wɔn yoma mpim num, ne nwan mpem 250, ne mfunumu mpem 2, ne nipa akra mpem 100 nomum. Na aprafo pii totoi. Na Nyankopɔn nkyɛn na ɛdɔm no firi bae. Na wɔtenatena wɔn anamu dikosi otukuro no mu. Na Manasseh abusuakuo fa no mma tena asase no so firi Basan dikosi Baal-Hermon ne Senir ne Hermon bepɔ ho. Na wɔdɔɔso. Na yenum ne wɔn panyimfie atitire. Efa ne Yisi ne Eliel ne Asriel ne Yeremia ne Hodawia ne Yadiel. No marima otumi wɔn ho. Nipa a wɔwɔ din wɔn panyimfie so atitire. Na wɔfom wɔn agyanom Nyankopɔn. Na wɔkodi asase no so aman a Onyankopɔn sɛ wɔn anim no anyame akyi adwamammɔ so. Ɛna Israel Nyankopɔn hanyan Assyria hene Pul ne Assyria hene Tilgat Pilneser honhom. Na otu Reubenfo ne Gadfo ne Manasseh abusuakuo fa no de wɔn kodua Hala ne Habo ne Hara ne Gosan asubɔnten ho de besine.